Fia preme pejano. Fia preme pejano. Atoni me pejano. Atoni me pejano. Menye me pejano. Menye me pejano. Me won kro no bisa me be peje nyina. Me de otumfo Asantehene. Samme Agyeman Badu na antoto mienu. Dormaahene. Asantehene aka asem no aka no de no kura na aka. Na atenkwa nkyɛn na yɛtɔ ade na sɛbe. Enema a yɛtɔn ne ahwehwɛde a woni sika yɛkobisa ne wo. Minim sɛ yade o sɛ yɛse Abusia edini yesɛn eno wan so TVGH edini yesɛn so TVGH unya subscribe channel no subscribe no like no comment no share ma hoforo so nya bi ede ahwɛ ene so da foforo ene ye jadam ene ye bomb kɛseɛ bi ato ɛwɔ Dormaahene kuro Dormaa ye kwa Agyeman Badu wona na Agyeman Badu wono wato bomb bi a bomb no ano otini bomb na hye wato je se papa we de odwene ho won ase o Jese ompe boko onu bi lenta bi opese ejadam saa na bibia hye gidigidi saa no pere niema obi ka se die na esi ejadam bombe no wato nanu na yenia ya de nyina opemso krobia Asante kotoko nyame kese wode ensem bi tu dwa se obedi odwira festival na after odwira festival wodi wia so obepagya Omanhene binom te se fiapre ene nchira ne ahafo side wa ahemfufu bo obepagya omu nyina Omanhene edi okasare de ese bi ka asempa ema fiapre hene kura na ni agye tese ono obesom ne bi oba menhye besom na ni agye keke afede ye wo hono ma na Agyeman Badu se onti ase se otumfu akasa na wo de no wasi me Agyeman Badu ntoso mienu me de wo otumfu se so ye bema pagane se oye paramount chief nye hwade e wo Ghana ha kija betom kana konya otoso obe sori fra konya nso ensi kina da asema na Agyeman Badu kan no te se me dwene ho a mente na se wutimi kasa that kind of word ni firi wano ba wo hena wo de nka peace na nki ehwehwe wona ye president so ewo bono side nti o se wo na wo pagya ne se Omanhene enye otumfu na pagya ne se Omanhene nti obia ni control won so abusanya sem ketu wasem nyasem ketu o te se senia na Agyeman Badu ani abrepa wo totu bi mane otumfu no atotu bi no nyasem ketu aka threatening words nkwa no woka threatening words na woka abusia sebe nsebi wono ma ya na ha adwene kakra nsebi wa na ha adwene ya mo menka nokure se woni ma bi nsem kitinkiti wono mo a yemfa ya no nka but ono na Agyeman Badu wo so wono ntwema obi ada wo ka asem ni si wie wo de ashboard ka wie a no wasa adwoboko medwene ho amente na se hwese wasa ka bi se wose paramount chief ohini bi obi ani ho wasa zuo so otumfo ye Omanhene otumfo ye Omanhene ohini bi ani ho oye Omanhene se wono oye Omanhene pepepe ne sa asem se reflect to sa ensem bi a akokoso pen no enye enka nsem bi sa obi to be ka se na Agyeman Badu wo kra wo envy otumfo wo envy asantefo sa obi be ka so what you say ni so we baja na Omanhene nka boni be ne wom na Agyeman Badu boni be ne wom ye nti wo set sa strong man warning di ma otumfo be pese ye kohwe emra krobia Asante kotoko so ka so obepagya Omanhene bi te se fiapre ahemfo no ye nti otumfo so ha wo ka so obepagya wo mo no ye kohwe emra ne ye ba mede na Agyeman Badu nsema ho kan no beto so mo atie bi Tiene se dingina ya manipa hunu se sampa wo ha media enchira ya media ni obia menye ya media obia ni wo betumi akaso wo no enchira na menye na hempa na wo kopagya no me na media sabre yanso wi adumase a so wi adumase a wi adumase ne ba ani fiapre and one what dear could drew be the court chichi attorney at Fiapre, Sunyan Crassa. Young, so a red man say, yes, a bit Ira, a cool and good yo, a bit and a Fiapre, a bit of what it Sunyan Crassa, that put in no. Attorney did not say,
Sancho Kumuti no Rubujo. We are Masia. So we are Masia. Omunhene no de ne bafia prabrem na. Oh, we are Masia. Or the bafia pre what that Abi hunu de nti amenya. Me ye bibia ma ne kwan so na me. O se Asantehene so bibia kwa. Amamre kwan so na de. O de ntu wa safety de no sa no de na de. We had my same my antenna fear prepare and to try answer. And I mean, Papa, the enemy, we answer. Me do about. Say, we must have it. Was a camera upon your mind. We open the way, not the same as that. My dear home, just die the way I owe. Good master number one in your few. We had Massimo and yet be young. So the master one for the Massimo. Sunday, my own position, and so Santa Mamre, Amandia, and the son. Sunyai amakom. Amakom aja amakom so ni masunyai. Since you know amakom. So nwa. So. Hola. Aja amakom ni wonim sa. Ti afi. Safi. Enchira mepeja no. Sinchira mepeja no. Fia pre mepeja no. Fia pre mepeja no. Atoni mepeja no. Atoni mepeja no. Menye mepeja no. Menye mepeja no. One crony be some be paying. Or sing for you, something on the dia. Two Mepeja no. I so maybe I feel. So I feel one more, mepeja one more. I feel more. Sabe, you know, Asantehene, what is it? Young. Na my enti. Sitting in our motion soon. Say, oh, yeah, I feel so. So, put up a picture of one. There was a Asantehene on the sono. The other promise and promise. Could you get a whole? I will pray at Asantehene. Do why any am a pajam the back man and moon near from. I said, oh, my God, so many young. Santa Maria, be at the sick of Capiano, and so put your figure all group. Abusua samote otumfo na numa se wokan ni ene tie na Agyeman Badu so nsem a ono so etoto bi mane otumfo se enka opi se enka over senku wawu afira konyan so kran keye enko timra sa sama okan e fi abre ona fi we ansa na babedi bebe twadra obede pajabe mede otumfo Asantehene semme Agyeman Badu na anto si bi Dormaahene Dormaa president na otimi yesani ko we Omanhene abra menha na se da fa tamwa wono sori makonya na bonofo obede ma Kuyanum ha titlo baba sumna se betisi she Asante ase menka se mi bubelimtia menka se me de sabio ewo wan wo se nso ama na mo tumi ne awo memensam ana na no de amam ya president you better what never be akasa me ya sa de abraham wo eno de yewura opti Asantefo akonyaso ebi de kwanso yesro won't be nessa Sabio, wokura no a otisa akodwa no so no o ya abene o ya Omanhene nanano abi o ma kana gana da omunna masana si mpacho daka ahemfo aba o Ghana o sisa daka Paramount chief daka sabi bi ya Paramount a asia chese onomachi ibibia ni opio na kan da Ghana ase president all the new ordinary na ho ordinary also samra no na nkoya BA and some of the Paramount na nka so wetima traso na what kra nka Ghana ha ye ni
nipa na wo kana asɛm no wo so wasen wo so tete fam na sɛ bi yɛ tɔn adeɛ soro a abo akyekye de okobisa ne bo sɛ deɛ na bɛba ma asie sɛ yɛwura Asantehene aka asɛm no aka no de no kora na aka na ate nkwa nkyɛn ne yɛ tɔn adeɛ na sɛ bi nneɛma a yɛ tɔn ne ahwehwɛde a woni sika yɛkobisa ne bo minim sɛ yɛade o sɛ yɛsen o ɛna twerɛ no so meyɛte aseɛ sɛ Yesu Kristo baa wiase no ɔsa yareɛ nyina ɔsa akwata ɔsa nifra ɔsa bubua ɔsa mogyatuo na ɔyɛ na adwen sɛ ɔkɔ gyimi ho no na ne papa ka kyɛn sɛ saa yare no ɔkɔ ma ne nkɔ sɛ yɛade ani aduro asɔfo nyina yɛ danse sɛ gyimi ani aduro kakum ye jeni kwakuo nu abusua edin ye so TV GH unya subscribe na subscribe channel sisa no like no comment no share ma hofro nya bia de ahwe se ne ye nya bia ma wo hwe no sa bepe bobisu nya bi hwe ai motel na adwa we so bom wototo ye no wa ja se ei papa bu oduru wato tese wato to bom bi a se odwe ma wonti ase ne senka probia sante kotro ka se bia se bi o boni be ne wum ase nka boni bi anim ne ba ne sei na wo ne sei ba na Agyeman Badu they say emujua ompewo papa ye yo abusie ye need story na chi ye need nsensem ni nyina achi ye nto ye boase ne ye ntena se ne ye hwe akire opensuo ni ho ye hwe ne besi akire beba why ye beto from bia so TV ye besom ye mama ati bi pepepe why abusie di mosia se dasene ye beto aso edi ne kwaku Alaska ba akopɛ unya subscribe and not subscribe no like no comment no share my phone be there ahwe bidim besi ya dasene meto am so piao. So thank you for watching the video, thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.